Me rempini bia yaka yentama ne do. At times ubenya na nkanie ma bi wo ho na nkansi. But ye nipa nko ade anya de e be yemfom so. Enyumwe ye one of the song from Daddy Lumba. Me pay ye pe dama koma so. Me tie kwa ofa so se bi compose nyom no. Emu nsam. Ene se de nyom ni su ne ne ban si bitia. Ene ma mu se Charles Kojo fosu. On tronyom keke, on tronyom keke, or tronyom for a reason. I didn't say so, but I say, because Daddy Lumba, you mean a timeless song. Timeless. Time bia. Ofa Kojo fosu nyuma de bia asem si wo ho. Na asem bia besi bia so benya Lumba nyuma de be yia no. Enyum we te say de wa fom odofo. Wa kodi nsem hunu. Onu oba ne nete. Onye wo hwe. Eto da trimude bia ya na wo mmemme bi ho. Trimude bia na eto da wo mmemme bi ho. Ohunu ni se boy ne pen dodo. Ohunu ni se girl ne pen dodo. Elu nti na afie no afiase no otete ne ho. Obi ne ne yire na tifie. Eko be week ni be ma ne nkasa na yire no da. Obi ni ni kunu na tifie. Bosumi ni e. Oba ni mie na no kura nkasa ni kunu ho da. Be ma ni ya ko ma da bia. Onko aduan onko adwuma mra na aduan si ho. Enu nti ena warifo ankasa ne bebre na po adwuma ye ka bonten. Onya ni gia wa bonten che fie. Na eno sa no so oba ne hwe be ma ne hwe na abro so a. Won na dwen se da bi ma me mfa me ho adwene. Da bi amekasa sa wo yire nya ntese wo nko awda. Ukuru nya ntese wo nko awda. Titru ne sa mo de ring na hyehyehye mo nsa. Aware ne kwa wa tini e friend aware. Ebudu do say ne ya na to da modwene se awade ya nipa aware bebubu atan da ache. Da bi ameka tro say minia microphone ye si manim kura mebu hu atan. Se minim na me say na bosom ye betie from akatua. Ai enu nti the life you are living now the ohunu ni say ya wan kasa wa bra bo no. Wo bebu hu atan. Wakofo obi baba betena so na wo tete ne sa. O mpe na gya na ma ne nko. Unu obi baba ma na tie onye wo hwe. Wa hunu se bra ne dododo. Enu nti wa fiase a wo ye niamo ho sem e de tre no. E bedroom re bi sa nipa no me se. Wo beto Daddy Lumba nwum yi. Charles Kojo fosi ye. Me pa to se wutie nwum no a. Me nka so ye bi e wo real life. Wutie nwum na. E ya ade a me mfa ne se esi ye na o de tro nwum. Enu nti osi mi nyanwen kura no akwa akopo odo chew. Onko si odo ma me se Charles ma fom. Enu nti odo nka ebe ya nka fache na masan ma babie. Ti fache odo fache. Mi ewre mfini asie bia. Ya ka yentama ya odo. Enye nipa nyina so na hunu se oye omo bone eto do omo de che. Obi timi gyae de che. Obi nso mfa nche. Sa na tie ye nyina ye mfirefie baakum. Enu nti ya na em wanwa se bebre na pese obi nu obi suban ye pe. Efirifie baakum ni aba be hia as ekunu ene yere. Obi asuban ye de titi no ni fie no nko. Enti it's up to me no mienu si e be blend me ehunu. Ade bi wo ho a aduane bi wo ha ya mfa ntiti bi wo mi fie. Aduane bi wo ha ya de titi wo fie. Enu nti same no ware na meka se me mpe wo yi a e ma bu mfu e na ade wo kire wo e na mfa ne nkosi a sa na mema ne bebre na ate. The first wu di fufuo no no ni fufuo no enche se da bia wu yi akonhuma e be so fufuo da bi be ma wo yesa na wo ya e child da bia meka sa ware ankasa no ene enkwala na ware meka sa enkwala yo enkwala bebre wo ho 18 years wo bia ware but omu live matured life obi ware 50 years 60 years but still our akola and marriage is not for babies. If you are listening to me, our dear enyankwada asemo minia enu nti de friend aware ne kwan ne wa emu nsam ne doso enu nti se wunye ready nya krado a eyankofo obi baba nto ho ma mejeje no ate enkofo obi baba mama meto mfa mejeje no wo fa bra no wa hwe se de ne bra ne na ne bobi asibitie ene opia na nipa nyina asene no ebia mekasa aware na da ho no aware mamen control enye gateway to heaven ebia e wasa wuti ase sanse aware bone e next to hell ubetimi akwa ware oba bi ni suni ne bind obekọ bonsam je because bible kire dwama mo oyire ne wonantu befa oyire chi
Ebasa etia Bible no etidia na abaye obunsam James straight so our body and next to hell eya yan hwehwem ni enyan se na ne muzzle na ne perfume ne color ne nantu na ne ka bi odam woko ware nipa nya ka na woko wa no ebedrum rebi ebi kura ka na wo hwe ho adekọ ware na akonya accident anu minu aba no so be den so marriage is not for babies. I'm telling you awade anyan kwada asem enankofo bi di ho agrosa no hwe so obi ne ne yireti ya mumenya na asomasi wanyini na we ya yesei obi do ni kunu asebe mpradu asa osasa obi do ne yira wanyini ni chen ne sa ukuna nyini chen obebre enso obi heavy te sa akwala obi ni small boy bi na tie obi heavy maturedly odru nipa mu a waje ne bag wo manani mu nwu ase enu nti eya etoda mumye nhwe sa ne ema ni nyina nsa ne beka aware asema eya yaka but the American say marriage is not for babies enyum ni ne da de Lumba say fache odo fache me remfi ne asie bia bema woni mbone fache ne sa bema ne hu ohu che kwaye samampom oba wo ye na de a ontimi mfiri ni pemu mfanche no sa ba no ne hu ohu etoda nso a ade a eya hwa ade a wo de ye sa nipa no sa de na wo de ye no asembe na wo kan ye bema bi ntre ne nsam ona nso aseme be firi na numa ba no minu aba anhwa wo ni di for 3 days oba bi nchasa onse wo kwase a na mom ne ye bi oba ya akire no wo ye ni kunu a anhwa 3 days kura na wo da abonten enti ene marriage your friend is saying couples ni bebre edru anwumra ye enjoy company with our friends than our wives and husbands edi entia bema betimi akwa hye na danfo no mo hwebo to da kra ba obi ani ho nenso na da ne nkomo o marriage atabi sifie oba ni ni mbone fache minim ye na asofo ne ye kire won sori dem ho ubenya sika nko a ubeko Dubai nko a ubetu kwan nko a sa ne ma we nyina no ye jai kire enene ama nipa edwendwele minim driver ni a odi traffic mu ye bo ben sa yenim se bi kwa ne car na se ye koye no papa ni tika nim na nani gusu se ya anye se bia wadaw ye pre no ye boss na dan once we born reading asomasi me yere hamio se obi wa ware mu problem a ohunu e chain financial problem obi wo sika pan so na ni nyina e wo na ware mu da bia me ka se nyu ohia nko ane ka ehia obi wa ware mu enya sam ketua idade Lumba so odo fache ye remfi ne asie bia ya ka entema ne nyodo sansa wo kan Bible no from Genesis to Revelation it talks about love but also wo do yonko a untwituo nkono so akoro no bo udo obi a onya ne bone udo obi a twa ne nantiri enu nti e papa no maso for ya mama wo do na sam no preaching ne no so bebre sana tie ena fe yinyai si e chinkofo bi di wo mama so da na ni asomasi no ma ware nti obere sorry ono na sofo aheda so we nsa no so we nsa ebi kura no o kire de na ma ne baba ema esanse sister ne feri sofo nti no ontime nka no de amemene mfe no de aware sofo baba ema saa sofo baba ema nso bi sukura na eniema nkoyi ono ne papa na ye sofo no no ono ne wonye sofo ni bi wati ase enti uti enwum we ya o se say Nothing, Ujamia na miko wow. Baby, I'm a boy, no, Pikawa, Nara, Samimo, Gode. What if it be on me be a way? Member of many now. Mammy say, about the safe war. Just a Masayama, baby, no doy. Penny fuck out to what's there. Yasima did be a bear, no. Oh, and yeah, Yanepa down. Edia no donya mami anke sesen can be free or betty. Nenso sana dasatie. Biara penny e huju okwaje. Ene ma umi money tinu. Me na mi nya bi mo. Me do fu painti. Yeni atomfu bia so nkunimo. Bedi je besia mi ei. Befima no mi ankwe dada mu ha o. Ye red finiasi e bia. Yaka ye ndama ni odo.
Charles Kojufusu eto da me se me busa mo se kwa be no fa so keka nsem bi se ibom e ma ne ye nwom utie nwom na me se wo betimi atie da de Lumba nwom na wo se agu tiri so fri e be se umore so eni mo se utie no ayo obi bone a wo do yiri bi fa kwamboni bi so do ukunu bi fa kwamboni bi so na utie nwom we ya minia obati ni suo do so do wo jamia na me kwa akowu baby a me ko ye me kai wa na areho ahye me ma ye woni me dabi oni me biemu una na wotemase me sikasam na wotemase me ni bi kura ekwan na me fa so a me firi adwuma ba na aduane so na me nim ba ma no kura ko ba busumi mienu ni a wadwuma sa ye kwan a oyire fa so ono aduane kura ofie woni mu ore yo mema ni bisa unyo ba bisa yo so no mu yie yo kura ne tise kosua Daddy Lumba so ni me dabi oni me biemu memma odofo mani nyina oba de saifo masama babie osi wiase mpanimfo aka to wo se wiase ade bi e be ye oni de obenya no ya na mpa ho da mpanimfo aka to wo se yase made bi e be ye wono eni ade ya obenya no ya na mpa ho da na ti wo se edie no do anya mami ankese se mi free odo achi nenso sa na ada satie sa na mema tie sa na matie obi ampe ne ho do edie no do anya mami ankese se nka mi free odo achi nenso sa na ada satie obi ara ampe ne ho do ose die na wonya mami anke na wo se mi free wachi madwuma se ye nkola suku fees nyina wutua ya ko rere afie me na kwore be ma bi wona na adwuma sai na akọ ne yese ne kwase a si ampanyi no tifie ade na aye be ma bi adwuma sai ama na yira da ne ne boboy na de wadwuma sai ye no wo yira mo bi ehunu sabe mpradua wuntuo wa mo bi ehunu wuhiam oba ne kata wadaja so nyina wati ase ne Daddy Lumba eka no Sampanimfo aka to se wiase ade bi ebe ye oni de obenyane ya na mpa hoda enso sana ada satie obi ampene ye hodwo obi ampede ye hodwo onya de ye hodwo pa onya oba sebe mpradua sa okaso wona no wada onya be ma okaso wona no wada na onim ene nipa de nyane sa ya na ye fa ne se nipa kro wajimi Mesi ye ni etimi tena baabi ka se asomasi kura de odo me dodo na me kura de die ni ya atew ho kakra ya atew ho firi me ho kakra odo no generation way enya sabgeto a Daddy Lumba se sana ada satie obi ampe ne ho dwo obi ampe de ho dwo ada bi meboa obi ampe de ho dwo Chama mo show me live on TikTok na Facebook. Chacha mo na Kesman TV on Facebook. Djka Nyansa on TikTok. Tisana da satie obi ampe de honjo. Wosie ne mahu me boni ntimi na me nya biem. Ene mahu me boni ntimi na me nya biem. Me say se unyo oba pa na se unya be ma pa no wankura ne mu na so woje kwam. Na ewia so doctor sa sawa. Eba jo so ni masawa etine se wotoa enye febiem ebeden watimi atoa sawa ina na mpadu kan so doctor sa sawa setia enye febiem enti odo sawa no unu kuna sawa no unu yira sawa no monhwe na ante Djka so osie ne mehu me boni ntimi na menya biem mi jaw ho me koyen mani akoye me ya papa me koto ko hwini bi nsam me koto baby a wo mu be ma bi nsam na me ka asa wonye me jane nkra ni akoto je enu nti oba pa na me hu me bone ti me na me nya bie wo se me dofo pa nye ni atamfo bia so nkunim oh ene me hu me bone ntino me na me nya bie mo ha me dofo painti nye ni atamfo bia so nkunim
Many Jebeshia me, the Fimano, Yanku, Dadamo, Kajay, ye Renfinius, Bia, Yaka and Taman, your do. Now, Okachem is a Lumba boy, Jamanaza, or your Bonsama preaching manager. Ojofosuno. When Ojofosu chapter 5 verse 6 to when on now kowa and you pastor yatro was a fache verse 1 verse 2 no and me read the about Ojofosu chapter 5 verse what you say you see me who me born into me na me nya biem me do for penti me ni otamfo bia so nkuni be ni gie be hia me be fima no me yanku ye dadam ye remfi ni asie bia yaka ye ntama ne odo sana tie ai oh ene ba hu me born into no me na me nya biem oh me do for penti me ni otamfo bia so nkuni mo Beni Jebeshia me, the Fimano, Yanku, Dadamo, say, why, ye Remfinius, ye bia, Yaka and Taman, your do, oh, Fache, no, Fache, Fache, no, Fache, Remfinius, ye bia, Yaka and Taman, your do, Nijana Fidia, so, Ede, a chopper, Eddie, Ama Obia, no, Nimsa Ukunu Boa pa, no, Nimsa, we boa pa. No say girl no boa pa boy no boa pa eniema ba ku mienu bi ntia ma sabre montamate e se oguchew pa so den de utim se wanu no ho nanso utwi wani ko hwede ode ye wo na akoye nsem bebre se wa worry dia e different if I trust on worry ya jai fache if I just when you obi a wona nete wa e different ba unya obi a wo hwa ba ma no wo hwa o ma no na niko ho eye niema ba ko mienu bi nti bibi na besi ye bibi na beti bibi ahomam enene amama separating se onto aso se won ware ya wadaroma Djka mensada mensayem jai fache wate na wo hu ne bone ene wo hu ne bone nti no ona wonya bi emu ha o medofu painti yeni otamfu bia so nkunimo Beni Jebeshia me, the Fimano, Yanku, Dadamo, Kajay, ye Remfinius, ye bia, Yaka and Taman, your do. Forgive me, forgive me, Zanete, maybe I'm anatum, if a beatum, I was waiting me up, Fred. Aye. He said break down your shots here den. Who bet me a friend about